Kumasi Anɔpa yi meduru ha na Traditional meka asɛm bi Council. kyerɛ m. Afɔ sɛ nnɛ oduru ha na ɔka asɛm bi kyerɛ wo. Ɛne Nkrumah, Gyedu. Sɛ ɛne Nkrumah. Gyedu Kumani. Ɛne Gyedu Kumani. Ɔno, ayi, Amakye Bare. Amakye Bare. Sabea sɔno a wo wo kyea me yɛfrɛ no Apraku na ɛkɔtena hɔ. Sɛ heat ayɛ Antoa TV yɛda mo ase bebree sɛ maba mahwɛ Antoa TV na mogu so hwɛ Antoa TV. Ɛyɛ Kɔtɔkɔhene yɛde aseda bebree bɛma Kɔtɔkɔhene. Ɛnam no so na Asanteman yɛ kakraka, nam so na Asanteman yɛ krabɛhwɛ. Kɔtɔkɔhene yɛda ase ebunu, yɛwura yɛda ase. Nyankopɔn to nkwa nam na ɔnyɛ ɔkɛse. Yɛwura ɔpem sɛ ɔna ase etu tena ase wɔ Kɔtɔkɔ fie. Ne ntena aseɛ mu no, ɛyɛ Kumasi Traditional Council, ɛyɛ Bantemahene ne ahemfo bi ne yɛwura sɛbi ɔka wɔn asɛm. Na wɔde Bantemahene deɛ ɛna edi kan. Yɛwura ɔpemsoɔ di asɛm bi a na atwam, na na ɛwɔ sɛ Bantemahene kɔsiesie na ɔkɔyɛ biribiara firi hɔ ma asomdwoe ba. Na ɔkɔeɛ no, na wasan akɔsi di kuro anaa ɔkɔyɛ ɔkɔsi di kuro wɔ hɔ ama nsɛm bebrebee ama nsɛm no akɔyɛ nneɛma a ɛkɔsi wɔ hɔ no nyɛ nneɛma a sɛbi ɛyɛ anika ma kɔtɔkɔhene. Nti Akyeame onya amane ma Akyeame agye ne dwan. Madama Ɔbadwatoa ne ɛyɛ ɛɛ asafohene ne ahemfo bi a ɛka ho mba adwatoa ma yɛwura gye tom. Yɛwura kaa sɛ ɔmfa bosom no ɔmfa bosom no mmra Sumankwaa fie. Ɛfɛn bosom no kumani ɔmfa bosom no mmra Sumankwaa fie. Ɔde ba wie a ne yɛwura wɔ asɛm bi a waka akyerɛ no. Kyerɛ Yɛde na afotuo yɛbɛka kakra akyerɛ na yɛde nananom bɛ a ɛwɔ hɔ. Yɛwura no mu asɛm ɛyɛ ogya. Yɛwura ntam kɛseɛ monsuro. Sɛbi yɛn koraa yɛnte akonnwa so mpo, yɛwura ntam kɛseɛ, yɛdi no ni paa. Na sɛbi yɛwura ntam kɛseɛ, yɛwura asoma sɛ kɔdi dwuma brɛ na. Sɛbi wokɔ na sɛbi biribi wɔ hɔ na ɛmmoa a, bɛbɔ yɛwura amanneɛ sɛ yɛwura mekɔɔeɛ no, sei ne sei ne sei na ɛkɔsiiɛ. Ahemfo bi de tumi ahyɛ wɔn nsam ayɛ nneɛma bi a sɛbi ɛho hia. Hwɛ, mmieni yɛnim ahemfo bi wɔ kurom ase ya. Wɔadi kurofoɔ esu akyerɛ wɔn. Wɔama ntɔkwa ne ntawantawa bebree si adikurofoɔ no ntam. Hwɛ, ebi ne Kwaso hene. Kwaso hene, ɔgye ademudeɛ ma ɛɛ nnipa a wɔsɛ ɔdi akonnwa no, wɔhyɛfte no. Saa ara nso na ahemfo bebrebe bi wɔ hɔ a, wɔagye sika, wɔagye ademudeɛ, anaa wɔmfa yɛn wura ntam kɛseɛ nyɛ adwuma nti no, da bi wɔn akonnwa na ɛnhim, na ɛnhim. Na mese, birikyie bɛbɔ wɔ Asanteman mu a mahu sɛ Ɔsantehene, Kɔtɔkɔhene, ɔno na Asanteman yɛ ne dea. Birikyie bɛbɔ. Asɛm a meka yɛ nkɔmhyɛ bebree na me mehyɛ no. Birikyie bɛbɔ. Ɛfiri sɛ, sɛ wodi yɛn wura ntam yɛ adwuma, wodi Santeman wura ni, na wodi Santeman ni a, wontumi mma ntawantawa bi nsi wɔ di kuro di kuro bi ntam. Sɛ di kuro so akyerɛ wo a, na ɛno nkyerɛ sɛ Veronica wafa na bɛti. Sɛ odi kuro so akyerɛ wo a, na ɛno nkyerɛ sɛ Veronica wafa na bɛti. Yɛde kakra a yɛbɛka akyerɛ nananom, na yɛde nim sɛ nananom bi wɔ hɔ a wɔn aso ɛden. Yɛnim paa. Na yɛwura kɔtɔkɔhene de n'abaa de ne mpaboa kɛseɛ bɛtia wɔn so. Yɛnim sɛ afei deɛ yɛwura ɔbɛyɛ adwuma pa ma hu sɛ yes. Ahemfo no a wɔhyehyɛ aseɛ na moayɛ nkat moayɛ nkateɛ Gase ɛnyɛ no deɛ heat yɛwura bɛyi yɛda mo mo ase nyinaa afiri bebree mu. ayɛ Antoa TV yɛda mo ase. Anɔpa yi meduru ha na meka asɛm bi kyerɛ m. Afɔ sɛ nnɛ oduru ha na ɔka asɛm bi kyerɛ wo. Ɛne Nkrumah, Gyedu. Sɛ ɛne Nkrumah. Gyedu Kumani. Ɛne Gyedu Kumani. Ɔno, ayi, Amakye Bare. Amakye Bare. Sabea sɔno a wo wo kyea me yɛfrɛ no Apraku na ɛkɔtena hɔ. Ɔse sɛbea brɛ wo a ɔkyea me Apraku ɛna ɛkɔtena hɔ. Yɛsrɛ Gyedu Kumani sɛ ɔmma no baabi ntena. Ɔsrɛ Gyedu Kumani sɛ ɔmma no baabi ntena. Bantomahene Gyau na ɛsrɛɛ no. Sɛ sɛbe Gyedu ɛyɛ Ɔse baabi ma no baabi tenaeɛ. Bantomahene Gyau na ɛsoma maa. Bantomahene Gyau ɛsrɛ maa no ɛna ɛsrɛ maa no. Ɛsrɛ maa no kyea me tenaeɛ. Na ɔsrɛ maa no kyea me tenaeɛ. Gyedu Kumani na ɛmaa no baabi. Gyedu Kumani maa no baabi tenaeɛ. Na ɔwareeɛ ne ne yere ne ne mma wɔ hɔ. Sɛ ɔwareeɛ na ɔwoo ne yere ne mma wɔ hɔ. Wakɔbɔ dikuro wɔ hɔ. Wontumi. Banfoɔ sɛ wakɔbɔ dikuro wɔ hɔnom Santamadeɛ kase no nya wo dea kuro no nya wo dea. Gyedu Kumani deɛ nti a yɛde no too Gyedu Kumani ne sɛ. Sɛ Gyedu Kumani deɛ nti a yɛde no too Gyedu Kumani ne sɛ. Anim. Anim. Wɔne adeɛ Ohwim hene. Ɔne Ohwim hene. Wɔpia no pia no pia no ansa na Dɔmasa reba. Ɔse wɔpia no wɔpia no ansa na Dɔmasa reba. Gyedu na ɛkɔkum no. Se Gyedu na ɛkɔkum no. Ɛno na ɛmaa mekaa sɛ, Ei Gyedu woatumi akum anim wei a wɔrebɛha adwene. Deɛ ɔse ansa na ɔka ne sɛ Gyedu woatumi akum anim wei a wɔbɛha adwene. Ɛna yɛde no too Gyedi kum Gyedu a ɔkum ani. Ɛne Gyedu a ɔkum ani ne Gyedu kum ani no. Na wo deɛ wo akɔfa wo wo Dumase Sunyani Dumase na wo wo kyeame no na ofiri. Ɔse sɛ Gyedu ɛyɛ sɛbe wo wo kyeame no ɛwia Dumase ɛna na ofiri. Yɛfrɛ no Apraku. Ɔse yɛfrɛ no Apraku. Ɛna yɛsrɛ Gyedu ma ɔmaa no baabi tena. Ɛna ɔsrɛ Gyedu ɔmaa no baabi tenaeɛ. Gyau na ɛsrɛ no maa no maa no baabi tenaeɛ. Bafoɔ Baama ne Gyau ɛna srɛ srɛ Masantehene ɛna ɔmaa no baabi tenaeɛ. Nti ɛdeɛn na ɛhɔ nso waduru hɔ a moyɛ wrɛkyɛwrɛkyɛw. So hɔ nso waduru hɔ a ɔyɛ wrɛkyɛwrɛkyɛwrɛkyɛ. Nneɛma no bebree. Bible se nneɛma no egu n'anim bebrebe. Yom. Nneɛma no bebree. Bible se sɛbi ebi a woteɛ no nneɛma ɛkɔ so ɛnyɛ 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 koraa. Kuro no mu afrantwo wo nkurɔfoɔ. Sɛ kuro no afrantwo nkurɔfoɔ. Wɔn abɛɛ bɛtena baabi a yabewei ɛwɔ hɔ. Maka. Ɔsɛ bɛtena baabi a yabewei hɔ. Meka kyerɛ yabehe sɛ dabi ne nkurɔfoɔ wɔ hɔ me ɛwɔ sɛ meyɛ nhyehyɛe na meyi bi ma no. Ɔsɛ sɛ bɔnfa. Nhyehyɛe ma ɔne wo. Sɛ woka sɛ Bible Bible ma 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 nkurɔfoɔ na wɔwɔ transa na yɛn nhyɛ no sɛ bɛ wɔ hɔ no a yɛn na nhyɛ no bɛ yi ma no ma no saa na ɔka yɛ. Aka akyerɛ no. So ɔka akyerɛ wɔn so. Adɛn na ɛhɔ werɛkyerɛ werɛkyerɛ. Ɔsɛ ɛhɔ adɛn hɔ werɛkyerɛ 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 werɛkyerɛ. Adɛn. Sɛ adi ntra. Ɛdeɛn na wopɛ. Bafoɔ ɔsɛ sɛ bi ɔyɛ ɔkɛseɛ ɛdeɛn na wɔhwɛ. Ɛdeɛn na wohwɛ bafoɔ. Sɛ deɛn na wohwɛ bafoɔ. Sɛ yɛ wei. Sɛdeɛ mo deɛ momma monyi amanenya no mfiri hɔ ansa na me ne no akasa. Sɛ yɛnya amanenya mfiri hɔ, sɛ bi wɔ bia ɔbɛka. Sɛ bɛyɛ a sɛ bi mɛtumi atena ase, wate.